Abo nunsia SOMPA 106.5 FM Accra Suni Ghana this year. Yamamu nyina chiama makwaba edi aba no pa nunsia kase boso ebredu so sensema hodro yensa aka omemu ama hodo so no yede eba beso mo se kase bo edikan efri yatan ye kase mu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena obehunu yen ewo enkran hanom sei SOMPA 93.1 eno ewo kumase Adamfo pa radio ewo Paris France anopai womso efa kasebo ni bi ewo ho doma 100.7 ewo doma hinkro enkranza SOMPA no eye 90.7 ena techiman so eye SOMPA 106.1 sunyan eye 98.9 takwa eye SOMPA 101.1 anopai womu nyina bi mu a womo eto nsem ni bi apete Kingdom 106.1 ewo mankesim finfi mantemo Kaneshaban radio ewo Kaneshi market onkran hanom sei decoder no so ko bia FM stations ne wono a adaworo ma ubehunu SOMPA FM ewo honom ye streami live ewo Facebook any YouTube anopai eye SOMPA 106.5 FM Accra on Facebook ena SOMPA FM live and so ewo YouTube www.sompaonline.com so ehonom so ko honom a eyade se wonsa ebetimi akabi na wakenkan ensem no yade aseda ema nana kojuji si company limited ko ba sempremo no wono na de adansie ho ne mapa aba edwaman so mepacho okona kachia project no from start to finish eyade se ubenya building materials ni bi ewo honom enti hwe ne koto ne ma no ewo ho Leicester company woman na de ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so apose papa ya eboa boss ne ho ban efri kaka ene niema bia etete sa womada woroma ene atena se nsem ahodo a yede eba beso ma no pai no de ebedi mu akoti ni bi ene sei oswafo a wo hwe amanone nsem so e wo manga na mu Samuel Okujeto Ablakwa wo kire se Ghana for ya won mo South Africa no sesi amene wo kasa ya oha ane aduonum wo mo ho nkomo bi aba Saron so ena Ghana East Commission atnaye womo edi atu dwase enya de se nkrofobia adwen ye omo sananse mu HIV yade na ato atese no se teduombo ha condom ibi ye mani busu ewo ye montene so a ebeboa ama sebe adwamansam ne niam ahodo bi etesa no ate atese wo Ghana no womo kiremu se enye sa akra netie no manfo bambonti na okoja kobua patase di DAJHS headmaster ya oho sun se pa de sani eniama te oho no se mpanifo amre omomo a ema no ahwe a wonyina beja school kontena se yokohene ene adwena se hene womo de atu dwase enye no koreda se sexual assault hontansa bia yede ebobo womo ewo empotem hono no kore bia ewum abusuansam ne bi ka we no ho ena yagebre ede mo nkyeremu nyina de bre ewo kase kwan so Shannon so say yenam Facebook no so YouTube no na TikTok no nyina so ya no we share ho na bibia atimi fine double tap like it na fa comment to one yanken kan fam anu ate yankan ye me odoman kuma chia me obrempon nana kwaku ampoma meni aba ADWOA ASARE Afi yenhye kase na se emfa emawo ye hyase e de afi oswafo a ohwe Ghana ne amanone ensem emu onimyamfo Samuel Okujeto Ablakwa wono na kase no wache so sesi a ye kase ya upiemu ewo South Africa ni nyina no eka ho bi na ma adwuma no so eno nti ya no anya ho abotraboko na bibia etumi aye fine ye kwa kopiemu ewo oswafo a wono na ohwe amanone ensem so ewo man Ghana mu na Samuel Okujeto Ablakwa na kachi ne agina yi enra ene wone Ghana fo bon komo no wache so na anu a wo mokofa Ghana fo kra be se ahankron won ko sa wonyina de ba ye e South Africa no na esefata se wode won e ba sanse o hwese ne akrabrifu yi wo moje South Africa boss wo na wo mo se go back wo mo keka won brofo no kra no enhye dan sisi animu na nso wo ye de ne a wona no de wo mukuru se bitimi fo na etimi wo ene wo woro wo kawa e de afa wo matri so eno nti womo pamo before ya abaji wom kro ye kro ni ye de ama won no womo pamo wom nyina de afiri ho no na etwa edi sefata se Ghana nso ye kofa ya de hye de firi ho de ba na no na wode ato no che so na no ya enra era na ogusu kra wode oman ne bon ko no che so enra ma kra na wo kasa no ano Ghana fo be so ha ene aduonum
one one for woman nyina e de free South Africa Joburg e de o ma fi ho e de abedu o man Ghana mu ni nyina ya se won eboa am o man no emu nipa bia so wa amro ne so o man Ghana mu ne bambosem atimi akoyie ntia na ebra won nsentwefo kasa no won nsem se na tudwa back to the motherland. You have never been orphaned, you have never been refugees, you have never been destitute. You are not people without a home, people without a country, people without a government. You have never been people who do not have loved ones back in Ghana. And so we are very honored, we are very privileged to welcome you, our brothers and sisters, back home. We give glory to the Almighty for bringing all of you back safely. This is the second round of evacuations we are conducting. We did the first round a couple of months ago. We Samuel Okuyato Ablakwa North Tom Rasewjani onona ohwe Ghana ne amonone entamu nkomoso eno de nsem wetu January Abusua yeto akase ebo no so ewo ensemfoforo emu Ghana Ace Commission for wo de ato dwa se enye no kreda ensem bia nkrofo bi etenetene wo nsa ewo mo so se nienti a wo mo matedwom bo ha condom yade condom si akọ edwama so dodo no a ene ye kiremu se vending machines ahodoɔ bi wɔn de besisi miɛmɛ ahodoɔ sɛdeɛ bɛyɛ a ebetimi aboa no wɔmanfoɔ no baabi a wohyɛ bia ne titiri ne emabu no ɛwɔ ɔma yi mu no wɔn betimi anya bi abɔ wɔn ho ban ne nti a Ghana Ace Commission wɔn yɛ saa adeɛ no nyinaa ne sɛ HIV yadeɛ no ne AIDS no nansɛn mu wɔn bɛyɛ nkyerɛkyerɛmu bi de betu dwa sɛ kwaa ɛna ɛkɔ soro ɛwɔ mu sɛ miɛmɛ ahodoɔ ne nneɛma bi wɔ hɔ no mu a ɛkɔyie deɛ wɔhyɛ de wobɔ no a sɛdeɛ na kane no no ɛteɛ no sese de wobɔ no apagya ne mu kakra nti ama nneɛma balance kyɛn sɛdeɛ na ɛteɛ mmerɛ bi atwam na nso still yadeɛ ne deɛ ɛda so a ɛwɔ ɛmɔntene so ya ɛno no ɛha adwene paa na wɔn mu kyerɛ mu sɛ saa namɔ no wɔn de boa sɛdeɛ bɛyɛ infections no ebetimi aba fam obi wɔ hɔ a wotimi pia bonten se bia wɔkɔ program bia se ana wɔkɔ akɔgye nani wɔ baabi na wɔkɔ akɔhyia baayɛ bi wɔkɔhyia brantie bia wɔgidi se bia wɔbetimi ene no akɔ empam bia kora no wɔn nhyehyɛ ho wɔn plane wɔn nya bibia saa enti ekoduru saa brɛ na obia ni abrɛ no ho nti den sɛ obia dwene kora bɛba so so ma menkonkɔpɛ bambo bi enti sɛ yɛ wɔ vending point ne nneɛma ahodoɔ bi ɛno no obetimi anya access ɛwɔ condoms ne so ntɛntɛm a ɛno no betimi aboa ma bambɔ ho asɛm ne de ubɔ na wɔn ka no atimi akɔyie ɛno no ɔmanfoɔ bi sɛ na ɛdeɛ na Ghana Ace Commission for wɔn pɛ so wɔn yɛ no wɔ Ghana ha yi sɛ bi tutu bra anasa akɔhwi bra ɛna wɔn pɛ sɛ epagye ne mu wɔ Ghana ha ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ nyɛ saa akora na teɛ na Commissioner Director ya wɔda Technical Services ano ɛwɔ Ghana Ace Commission ɛyɛ Dr. Fred Nanapoku wɔno na de saa ensɛm yi ɛto dwa no wɔkyerɛ mu sɛ o ɛnyɛ saa akora na teɛ na emom bambɔ ho asɛm nti wɔn sɛ nansɛm wo hyɛ wɔn statistics a wɔn de baayɛ no a mmabaawa ne mmeranteɛ yɛ afei no wɔn ɛforo so yɛ ɛbɛka sɛ wɔn yɛ adolescent no wɔhwɛ firi mfihyia du ekosi mfihyia du nkron 19 years no a wɔn fie no wɔ saa age bracket yi no ɛyade a wɔn etimi nya yadeɛ no entententente mo de toto wɔn a wɔn wɔ firi 15 years ekosi 24 years na 2025 de a wɔn yɛ yi wutim sɛ numbers na wɔanim wɔn wɔ 15 to 24 ne yɛ 3,835 ɛna wɔn wɔ 10 to 19 no ɛyɛ 1,189 enti ɛyadeɛ bi a ɛha dwene ɔhɔ mu kyikyɛmu bɛyɛ duo wɔtwe deɛ wɔn kyerɛ sɛ infections dodoɔ no a ɛba no ɛyɛ mpa so agorodie ɛna de ba nti wɔn gye de sɛ wɔn tu na mo bi yɛte sei no a ebetumi aboa ama HIV infections no etumi aba fam kakra yɛtoa nsɛm no so na ahyɛ no nso sɛ ɛkɔba gye sisi mpene mu bɛma na napa no nsia kaseɛ no ɛno ana wotie ɛwɔ Sompa 106.5 FM ɛnkran ha ɛne yɛ affiliate ahodoɔ no nyinaa yɛ a obia ɛfa kaseɛ no yɛntoa so na yɛnkɔpie mu ɛwɔ Jacobu ɛno wɔ Asante Mantam mu na baabi a yɛgyina sɛsie ɛyɛ pataseɛ DA Junior High School na headmistress yɛ a wɔ hɔ a wɔka sɛ sɛsie in fact maame asɛm a wɔka no wɔdwa paa maame Esther Nyame ɛne wɔkyerɛ sɛ nansan nkwadaa no titiri paa ne maaya no wɔn ntaa mpɛ sukuu ne ba okɔ ka sɛsie ɔso mabu mi nsa nso so a
ya na niema a wɔn be siesi wɔn ho no na akɔyɛ something which is there bibie wɔ hɔ na wɔn ahwɛ din ehunu asa ahwɛ ehunu sɛ nkwadaa no na nse ya ka se ya cha sanitary pad e de ama ma ya no ye ni nyina akogu senior high school nkwa ya mfa bi ama junior high school no nanso nkwadaa ye bu won se akwadaa bi a 13 years 12 years kra no wabu ne nsa eno no wonu senior high school ho no wo junior high school nanso wo mo de asa ban wa yi wo mo pa ahwi kra ena se kopie mu ojakobu ne mpota mu ho a e ma ya no a ewe akwadaa kra na no fo sabio asa atadwe afi kra na epiepie nkakrakra obekọ no odam kunchire adan ya sebe ya menya sika dia koto pad ntia weyo ena ma na ho no mrante kwa na ewo jakobu ne mpatam titiri pa na patase no wo nso wo ma ya sasabo nsam wo ncha de akwa wo de benku ma ono de ni faje sa de nko a ene woni gusu a wo ne ye e wo mpatam ho ene nti ma mi estanyame toto de sere se we de be ya anka wo mo mpa na anka ma ya ewo suku mu wo sa mpatam ho no wo mo mpa sanitary pad bi amase ni bi no na anka mo famero nya sa de a ma no e wo mpatam ho no wo mo bro ma na atodwe na rely on a member more adani no na ebinyi tuwenyi nsanyaba afi so ebe ma wo no so eni ade se be ya o musika se mu kra ho beto wo mu ti ene no eye ni ti da e ma yen we maami Esther Nyame no wono na wo head mistress e wo Patase DA Junior High School ya o Jakobu ena wode nsem wo nyina no eto dwa na bra no wo kasa no na ye CBG for Consolidated Bank Ghana eno om de sanitary pad ma akoma sa ahanson e de kwache school no ma ya ewo mu ena na ma head mistress gina so a wode ka sa asem we say na eno nti managing director ya oda CBG ano na omikote wono de kakra to so no wache so sese kura ye kasa CBG for wo ma distribute sanitary pad no ma akoma sa no empem miensa empem ha miensa 300,000 as empem ha sa no ena womo erne nam saa no womo de che ma ya ne saa na we sane e be ya abaya bi nko depending on akwada small boy adaya me pe 20 series 30 series ade akoto sanitary pad nti na wo kan nsem ni sei kwara emaya omo sumo every time of the month na ayana empempi no ebinum esore out of me and school because of tibia omo it's CBG ebaya eba support ema ya ro sanitary pad said ebaya every sabia na omo so betime siesie no be ye ko so akonkan na enkoba se ebunti no omo betime fie betime case subia se enya dia ensa bejine esaje we ni essence Butaya and that the managing director Akoma Super said the president in the BDH so that Akoma Super be supported and Maya our school Sabitaya so Akoma Super and said that the Koswa Abu Abua and Maya Ama won't also to school. If you two have a say and community also only we maame na omikote no na we no wo chempo say okwasa paase a ehom de bi ko ho eno atwema nwa bia janof ena afi Patase hoi eno Jakobu wo mo akobi wo ho afi donaso junior high school wo de bi akọ ho eno wa adwo ena me ahodo bebre ni nyina ye kronkuma ne kronkitenkete no a ehye ho no a eja wo mo no ahwe ajeso amoasene kura no okwate maame ntomago eno de akọ yesa adwuma we nyina no wo mpeso wo eradicate ni nyina ede free ho ne santi adesuafo no bia wo munya saa enkomo yi ehon fa so pa no omo bo CBG fo abaso sei on this circuit, my Igbo, PT, and SMC chairman, and the student body, and the teachers as well. I want to say a big thank you for your kind gesture that you have given to the school. In fact, I'm overwhelmed because we have a lot of schools around, and we have chosen the Donaso Basic School as one of the schools that you have done this presentation. In fact, for this donation, it will go a long way. In fact, some of them, when they are in their menstrual cycle, they find it very difficult. Some of the parents are not financially strong. So I thank God that you have come and helped us with these items. And I do promise that one school will open. Today we are vacating. We are going to keep them at the office and make sure that when school will open, we will give them to the ladies who are on their menstrual cycle. Finally, I want to say a big thank you for the great gift that you have given to us. May God bless you.
oh where school for company for no bia na baby o ka twa to ndɛ asɛ ndɛ onyaya anka wanka oh ade no wo mo de aba mo mfa ma wo mo se ya ma kwanti wo mo bia school na de aba no okofie na akwada bi kwanyem no because of sanitary pad sikantia aba no se be ha dwenti papa mo mfa ma nkwada no man kase mo mfa mu office we nya textbooks na mo de agu office na mom wo mo anya schools no mpanimfo no bi no na wo mo da ase bi gifo ase a wo de ba akota ato no de ya te free for no nti nkwada no mo nko school na mo nkwaje mo ade ye kai wo se nana kojoje si company limited and opano nsia kase bo SOMPA 106.5 FM Accra na ye da so a ye kenkan de ema wuyim na ye kai wo se adansie ho ne mapade ye baabi ba ko pe edin no ye ba ko pe nana kojoje si company limited ko ba sempre mo no ai wono ne to adansie ho ne mapa wo Ghana hanum sei eti project no se wo sha se na opese wo wie dia make sure so obakwa kwaje ne ma no ewo ho ensuo totototo ewie ebo enti ese wonya enchense papa wo de be kuru dan so ewie ebo kra no a wo dan ne mo bejo fom e de amawo ensuo to so a ba bia nkotuetue na afa na adwo amada no akosua wonfa silver imam mesi ade ya no mame wonfa wora ba imam mesi ha mame e yade bi e ha dwene pa emma wanadwo na no kra no entimi nkonkan sensuo to a enti kwakwaje nchense no eye papa ene ye wone kalese bia bi won se necessary ade nchense no pie fire chire pa na hu obi nchense egu ni da so atum se correct ankasa ne nyina bi e wona na kojoji company limited ho se ye nadoa eye cement eye plywood building wires ene bibiara efa dansie ho from start to finish ho ena wobenyan enkra kumase Ghana hatokuro bia mu takorade takwago so ba bia eyade se ne branch no ebi wo ho na juma pa wo ye nti na Central Steel for bo na baso 2023 ede track tententen bre no se gie na fa ye wadwuma no ukoto ne ma no so wodi gu ahyen mu no wode akwakoja wo wabra wanye wo kapre ba se wumpe wei na wo peden make sure so obekwa koto ne ma no e wo na kojeje company limited ho ne number obefre no wo so no e 0204 355050 0204 355050 and 0244 419393 0244 419393 na wodem anopai mibisa sa wonya ntwi wosi a make sure say obekwa kope ya toothpaste and brush ni bi na ade atwie sa wonso watwi dada na enye no akode kosesa no ko ba bia yetonton sa na emanyina akwazo pe ya toothpaste ene ne brush sanse eno ena yaje atum eno na ye papa obu ho no ma wotwi ne sia na mojaba obu ho no ne sia chi nanum nyina ye mmere obi so se no pranesa ye serew kone kope ya toothpaste ene ne brush ni bi na yusu na wankasa ba be di ho adanse ye wo Yaz hairbar no ye wo whitening ene ye wo total care no toothpaste nie eye papa ma obi anasa de ye okay eme wanum bia ne nyina ye papa ba obi wo ho no ma flavors no obi ane de wo pe eti wo ebi akora betime yusu Yaz hairbar no se de meme ye no anapa na enwumre no yusu Yaz hairbar na wo de pasty enwumre no wakoda na mo wa gems no sugar na wadi di no nyina demu no abo se ne ho ban na afa ade e chia no pa ubepia kwa abonte na adwuma na wa yusu Yaz whitening no eno no bema wo se na ye fita kama na apai sei upia abonte a wokasa otimu sei ekoyi ankasa baby ye tonton sa na ma we nyina adwama nso sei ye supermarket sei ye shopping malls mu maame na wabo table kitu ebi wo da na echi wo ton bi eno ye Yaz toothpaste ene ne brush mu a mabie shopping malls mabie stores ahodo ya mo nton Yaz toothpaste ne brush no mudi mo ho abura nkasa sansa woton a ye to enkran dosopuo eye 0501 619588 0501 619588 ena kumase nso eye 0501 390338 0501 390338 na wafre Yaz toothpaste and a brush for ye Leicester Company Limited na womatimi edibi abrew anopai womadaroma ene edi anopa no nsia kase ebo no ebrew ma yenda ne ye hutiawa na ye marsisia ye ba ensem no de aka akire nyina ye de beto aso amamo
ketuampa Emma ketuapa ampa ebusua yeto akase bono so ede amamo anopei nana agiman badu redu a wotoso mienu eye kontena se yokohene ene dwenase hene na wode ato dwa se nkrofo bi kansem bi fa ne ho se sebe wakwa akosese akoda bi a wadi mfihia no edunsia 16 years ama ya che na akwa kurada bampunachi wosesa ansem no nyina no kura bia enim na se wo kasa ekura no wo kasa firi na himfie ya wo som ne man entimu obia nkogina baabi nkasa nana akodi boni bi a etesa na wo se wo no asem no kura ba ye no wate bi na mmomedin ebeto odwa se eye abrante a wakwakoye saade no yesi efre no kofi owusu na wo se kofi owusu no kane no na wono nana ete saa adwuna se hene akonwa no eto na wo mo yi na dikura pam no womo atu na de so se wo man hene a Constancy Traditional Council womo ena etu za na mo na berema oje aboa mankwa adunan a wotoso mienu wono ena esi gina se wo hye esu ne eba bia kofi owusu da na die ewo empotam ho no a emwa kra enti wodi ohene a enyeye ena wo mutu na de so na eye wonwa pa se wono a sese wono na etia de so se Constancy yokohene no enkrofo bi pese wo motenetene ne nsa wo so wo se nokura bi anim na asokwa police commander fo wo mo na aso asem ni mu a wo mo eye nhwehwemu e de afasa ensem no ho na nana enchiremu a wode to yama ne boni ba wa beidu anim no ebinie mate se ensumbi ni namframa ni hwe Constancy yokohene wono a ne saye adwanse he se wakodi nyansembi one akora bi akonya empama gudi sei Constancy yokohene bi be ma obi abo amankwa adunan Constancy man hini amabi aka adunase ntibia na me adunase hini esaye Constancy yokohene midi makunya yenche ne nkofefi akola bia na o man hini soso hini bia enko di se nyambra sebno ntimisre edini a obi a wakoye saa ya chino a wode Constancy man hini edini hini namuno akame no misre Ghana police for titru asfa regional commander on free Constancy ne hene na saa abema yogu n'anima isa polisifoɔ ɛwɔ aswa ɛhɔ na yɛse asɛm no wɔ ɔmo hwehwɛ na akora no ɔmo musa edin a ɔde ɛkɔdi sɛ nyambra asɛm no ɔmo musa no na wɔnkyiri aga na mmra ɛne ne nya adu ɛsɛ mmemme deɛ ene ya yekoti esesie yi eye nana agiman badu redu ya wotoso mienu wono na Constancy yokohene esan ye dwenase hene na wokasa wie ye no abusuapani kwadwo apia ne ochiame asumi womo nso ede bi eto aso kire mu se no kwasem de na na eka ne de saa pepepe enetie womo nim se sansam no ankrofo bi ekenka no enye no kore enchiremu anana de baaye no kore pa ena woka no womo nso de no sei ene womo kire mu ene adunase yokohene obusuapani oye Constancy yetimfra no bi se akofisu no odi akonya ne bi fan yetum so okonya okofefi akoda bi ya tene se ose wono oye adunase yokohene enso enye ne kore na so na agiman bedu yiri do to so bi na so ne asene ma bi so a kire Constancy enti to amanse enim ne aposifo Ghana hin na titru asekwa aposifo se yiri fu boni bi se ase wo mu hwem ne yokohene na agiman bedu asɛm no wonim ho edin na yɛsɛ na makaka akoto Constancy man hene so Roma ensama nam fra wo sɛ Constancy man hene yokohene na agiman bedu redu sɛbe akɔfefi akola bi ana wale akola bi akodi ntoma ama polisifoɔ akyɛ no etiwa ama yɛ kyea na kyea mi kɔɔso ɔba no so nya asɛm keto o wa no bi afro na wura na yɛsɛ akɔfefi obi ani akyɛ ni sɛ na Roma asankyɛfo ba yɛ ni wura ana metere nkyɛn wo nipa odi sanya mbransem no odi aposifo nsem be na ansana ne nene niura petipetumi sembi anton eye abantie bi a wei eye abusuapani kwadwo apia ene ochiame asumi womo nso ekasafo anana agiman badu redu a wotoso mienu a woye Constancy yokohene ne nsem a wode tu dwa no eho yamane boni ba wa beidu ena edi amane boyi ebae afi yemfa nsem no nkopie mu ewo amonone sabre ye upie mu ewo Ecuador womo de womo age atum se enubone ene ehon komo no wom bebo ne pa na se me wa fan sha da hu womo adwuma ye no yie papa nti wasada na waja womo sa sanye sanka na no kra no kokofa womo mpanimfo no se ne kokofa Venezuela mampani no na eno na me ne ho kasa sesi ye upie mu a police captain or Ghana hanka IGP
police captain ya wo Ecuador Jean Carlos Bustamante what they are to judge as a wono wonim wono kone pa say wono kura na prosif wono kura mu no say bia wa anya Ghana ha na ebire mu nko wasi Ecuador ho na nkasa no prosif wo na nkasa mu no kura no wo hu zakra brief wo bi wo mu a womo ne womo atonton nu bone no womo na womo ne womo goro ene womo she prosif ntade enti womo ba no womo lie krache na ye ba mo side ho enti munya nko benkum so na omayo womo sa ebi nso ya amonyofo ewo Ecuador ho ya no nso so wonim pa wasi wonim se enya amonyofo no nko awo ena enye womo a wasi wonim se womo no womo kono womo ye powerful eba na tuo ni akode pa so de na confiscated weapons and as sophisticated weapons womo wo bi pa nanso womo adwuma womo no womo ye ni nyina no wono prosifo no womo nam no wanyi womo ni eno nti wono wankasa nipa wo gini di wo principal mu no wono a wata ne nchen pe wo ko ba bi one na na ekọ wono a na de ne nsa sei e ma ne so e na ne be hye ne nchen e na wono mo ye adwuma no eno nti wate afam ya wode nsentwerefo ba ko bi enu bi adi o ma chem bulletproof ahye e na wo ko mo so aka kire mo se mo nyina ye na me ba mo so ne santi wo se wonim se ne wo musu bante wono so wo ne ho no woko na ba se yo wo enkwa se wo so wode ne nkwa kora ato ho na wodi twa so ede ma Ecuador man no na wogege saa enu bone nyina wo yifiri Ecuador man no so a wobeye na wo yi afiri wo so we ni se ne wo so ana hwene so kama se wode kwa akoye adwuma enti IGP wo Ecuador wo mo hom frɛ no police captain Jean Carlos Bustamante nensa mo de abetuja ya wo che se Ecuador man no ne ye kwaso no wono ne bonyo so afa no anya mfinhye na duasa 9 people 34 years nanso wo hwemu a wono sa police force no ekita no wono the oldest wonna wanyini wo mu a wode wo moko wo se nkoda na wasie ne nyina no wo mu nyina ya krabrifo nanso obekọ na akwa akodi nkunim ede ma Ecuador man no Kasia Bono SC Sompa 106.5 FM across so ena utie edify ye ni affiliate Sompa Kumase Adamfopa Radio ewo Paris France wom so FB ena doma 100.7 wo doma hinkru nkranza Sompa Techiman Sompa Sunyai Sompa ena fe Takwa Sompa wom nyina FB Kingdom 106.1 FM ewo Mankesimu se woko www.sompaonline.com ensema no pay de ba ye nyina no obetimi akọ na wakọ kan bi ewo ho ye de aseda e ma na Kujesi Company Limited a wode adansie ho ne mapa ba adwaman so bone number ni mu na wonso kokoje wode afei ya toothpaste ene ne brush ebusu sei chapo ewo adwaman so make sure say obetwitwi osi anopa obetwitwi na nwumra eye ya toothpaste ene ne brush ena obeyusu yenom a ye bekenkan kase bono ede maamo medin ede ADWOA ASARE mene oduman kuma chiame obrempong nana kwaku ampoma